nti na yɛbu bɛ? Na berɛ bɛn na ɛsɛ sɛ yɛbu bɛ? Ɛbɛ yɛde yɛ dɛn? Kuro a prako nnim sɛbe odwanbubuo bi asi kuro no mu a wɔse wadɔre sra. Mpanyin wɔntena fie ɛma asɛduamfo. Brane pue firi mantam bɛhe sɛ pee, ɛnyɛ nkwandɛɛwa a na ɛyɛ sotorɔ no. Ansa na ɔdii ase bɛyɛ fitaa na anom akɔdeɛ berɛ nsi amoa wɔtua ne nsam mogya bi mu ɔnim ho bi. Dua n'ani we kraman. Woyɛ sɔfoɔ koraa wonyɛ yie bio. Tɔntɔnte tɔnte, yɛnom saa na yɛfa Ɛno nyansapɔ. Aboa no ntakra na ma no yɛ kɛseɛ, na ntakra bɔne deɛ, fa nyinam kwatere kwa. Ɔdawuroma ntoma yɛ fɛ, ne din de sɛn? Ne din de Obama. Akwadaa w'ano so na sɛ wo tiri mu wɔ sum a, ɛnse bratam. Sɛ fɛmfɛm ne hɔnhɔn hyia a, na mmirika asa. Sɛbe ka a yɛatwerɛ ne mu Nyame nnae, abu afa so, ɛnyɛ deɛ yɛatwerɛ ne mu Twɛn Nyame. Sɛ bedi ako ne bɛkoe bode atwɛdeɛ, na sɛ Kofi nnuro no yɛ aben antumi anyina ne mu ampata a, na wo yadeɛ ya. Yo abusuafoɔ, ɛnɛ nso bio, Nyansapɔ abadwafoɔ yɛatena ase. Akoraba magye m'adwa. Ɛnɛ nso, yɛbɛbu bɛ no bio. Ɛdeɛn nti na yɛbu bɛ? Bɛ yɛde firi asɛm ntoma, yɛde ka asɛm kyerɛ obi a ɔte bɛ. Ɛno nti, menyae bɛ no buo, megu so ara ne mo. Ɛnnɛ me nsa ka amanseɛ. Ɔbaa mprenu mprɛnsa nti, ɔbɔ nni mate nti na meka bie. Na ɔpanin a ɔka ho na bɛrima ɔdaworo wo nso wode sɛn? Ɛfrɛ me Kofi Noah aberanteɛ. Kofi Noah aberanteɛ. Ah, wo na nyame ma woyɛɛ hyɛɛ no. Anaa nyɛ wo Noah berɛ so a. Tete Noah. Ah, yo. Tete Noah na ɔhyɛ ɔpam hyɛn no. Ah, yo. Mɛmɛ yɛ nnɛ Noah. Ah, yo. Abusuafoɔ yɛ sɛ mpa. Adeɛ mmerɛ bi ama ha da. Nanso, sɛ kuro twa masa kɔ ha yɛ na ɔhyia srɛ mu gyata na ɔhu sɛ ha yɛ asa. Ɔba a ɔbɛtɔ akoraba. Enti sɛ ɔtwa kɔtɔkɔti kɔkyerɛ pɛ sɛ ɔsi ne tiri ase. Wɔn duru ha a wɔn apem. Bɛrima wɔn adaworoma. Ɛdeɛ na mowɔ de ma Asanteman ne Ghana man nyinaa. Ɛwiɛ, me deɛ sɛdeɛ wokaeɛ no, me din ara ne Eric Awia Amanseɛ Ba, mensesa no. Na Amanseɛ Ba no deɛ wobɔ deɛ na kyerɛ sɛ woasa me mpee woama me kɔma ba. Na mefiri bɛkɔ ahuri. Enti Amanseɛ ahemfo ɛna aboaboa m'ano asɛm sɛ memfa mmra Asanteman ne Ghana man ɛne ahwɛfoɔ nyinaa. Enti sɛ wɔn sɛ meba na mebɛto aberanteɛ no a, asɛm a menni nkan mmisa no ne sɛ ɔnkata n'ani nti. Amanseɛ ma kata ate abira. Bɛrima na kata yɛ hunu deɛ yi. Mm, mɛho hwee. Waka nokorɛ paa sane sɛ yɛn na yɛ nso daeɛ. Mm. Oh, mɛkɔ ayi ase akɔbɔ nsaa bɛfie abɛsu deɛ kabɛkɔ akɔkyɛ bɛfie abɛkɔ dwɛ. Ɛyɛ nokorɛ mpanimfoɔ se sɛ adeɛ sa a ɛne yɛhunu deɛ ayie wɔ no. Ɛne yɛpɛ a yɛbɛhunu nti nso na yɛkyekyere boa. Mpanimfoɔ se sɛbi ɛkorɔntɔ sɛbi ɛnya ado sɛ ahoma sɛ ɛte na sɛ woto a na pɔ aba mu. Ah, ɛbaa ne sɛ na abɔbra pɛ so ɔne adi sɔne ɛkɔ nsu. Oh, me nua, aso a woka deɛ deɛ woka deɛ asɛ deɛ wode nneɛma di agorɔ no. Sɛbi wiase mpanimfoɔ sɛ ayi ɔpemfoɔ ɔbɔ wa sɛmaa no sane sɛ wadi mpaborɔ. Na madi ho yɛ akora. Ada na botira bɛ na abɛrɛ bu osi gya so. Oh, sɛbi ɛkorɔ ntɛ sɛbi ɛnya ado mpanimfoɔ se anoma a wɔdi nsuo mu kan no ɔnom so fi. Ah, nyɛ asɛm na aba sɛbi eburu kɔ abɔɔfrɛ kadisi brɛ no kwa yim. Oh, apusuo apusuo na ma abɔɔfrɛ bɔ ti kwa. Oh. Yɛnka ne w'akyi a, ɔsi agorɔ no ɛdɛ. Kotokuro do apoma, ɔsi sɛ obi anka no a wɔmmɔ no. Asɛm bi ntia, ti na ɛma ma wale gu anadwo. Oh, na asɛm a wɔka deɛ, mpanimfoɔ se sɛ woabɔ brɛ yɛ anaasɛ yɛ na owuiɛ, abusua nhwɛ me. Maa mebɛkɔ mɛkɔ bi, nti na mahwɛ so amɔ mbra, m'ani baa mo so na m'anim agu ase. Ɛne yɛkɔ nso na aka akyire agye ama adeɛ. Sɛ mampɔn apotɔwe a ho hyɛnhyɛnso bi mu awerɛhoɔ nko ara. Oh, me nana ataa yɛ a ofiri bɛkɔ ahuri, wɔn na ɛka ɛkuku nwomfoɔ. Wɔ sɛ ɔkuku nwomfoɔ, sɛ owie asase tɔn di a, daakye wowu ɛhe na wobɛda? Fibuboa no busafoɔ na ewu ma yɛhunu amaneɛ. Oh, ɛkwan awale ebewi aboboa ano. Kwankyɛn so yɛ brɛfoɔ, owu yi na asɛm to abusua. Oh, sɛbi ɛkorɔ ntɛ sɛbi enya ado aboa ma okua. Wɔse, ɛmmaa nkɔmmɔ de nti, nya deɛ ɔbɛsrɛ wo nkwankyɛn da. Ne yie mu nti na mese mɛfa bɔfo, bɔfo, bɔfoɔ yɔnkoɔ. Oh, apotokura na afi, wɔse wɔbɛkɔ ama kwankyɛn adwo. Sɛ obi to koti no anto no bi a, ɔsɛ wɔn nan yɛ tia. Yɛpa nsa agye asra a, aboa koterɛ ɔno nso se me nso me nsa nie. Na ɛreka awia amanseɛ ba na menim sɛ ebi aboa koterɛ na ɔbɛte atɔ nkunu no mu. So mekɔɛ na ɔsi nkunu ano na ɔtɔ nko. Ɛno wokyerɛ mu sɛn? Wiɛ, sɛ bi aboa koterɛ ɔno ɔda hɔ bi a ɔbɔ ne tiri nko. Nti sɛ ɔtare amena bi ano na ayɛ w'adwene sɛ ebi ɔbɛte atɔ mu a, nim na anim no ntira. Ɔno na saa wɔsaa no no, nyɛ adeɛ ɔbɛte atɔ mu da. Saa na ɛteɛ. Mmirikisi a nananom antumi ampam ne samanpɔn. Oh, sabi, me nana, me nana ataa, ɔno a na ɛka kyerɛ me. Wɔse akɔnhoma wɔ hɔ yi, akɔnhoma bɔ wɔ hɔ yi. Ɛte sɛ deɛ nnipa mmienu akɔ samanpɔn kɔte amango. Deɛ ɔforo amango no akɔ soro akɔteɛ no, ɔsuro. Saa na deɛ ɔgyina aseɛ nso suro. Nti sɛ deɛ ɔyi akɔnhoma no resu na deɛ ɔde kɔdi dwa nso resu a, ɛhɔ na wobɛhu sɛ saa akuo no, sɛ ɛba bi anwoe. Afra, so wobɔ mu saa bɛ no yɛmfa no sei. Wo sɛ akɔnhoma te sɛ samanpɔn mu dua. Dua yɛ nnipa mmienu. Ɛmfa ɛmfa nsi so dua sɛ amango, nyɛ amango nko na ɛsi samanpɔn. Fa no samanpɔn mu dua. Deɛ ɔte soro suro deɛ ɔwɔ fam, na deɛ ɔwɔ fam suro deɛ ɔwɔ soro. Yɛnkɔ yɛn anim. Okusi bɛdɔ wo sa na me sa. Oh, kusie mu bom, kusie bom mu nwa dodoɔ amfa da koro pɛ na ɛtweeɛ. Stove bɛgu nso a na ato mpaneɛ ne buru. Ɔhene no ɛsei deɛ borɔfo na ɔde fra Asante. Me ba, me ba, me ba. Bɛrima yi ato ɔtopa yi ano ɔden na ase sɛn. Akora stove bɛgu a na ato mpaneɛ ne buru. Abusa mo ayɛ sɛ mpa. Wei de agye me nsam. Ɛɛ. Ɛɛ nokorɛ. Mo foforɔ hyɛ anan. Mo foforɔ hyɛ anan na ɛɛ wɔde ne onyansa ho menye ntum. Fa foforɔ hyɛ anan. Ɛdeɛ na ɛba sɛ gyina sɛ kyerɛ gyama ase nti ɛnna ntum paa nɛ. Oh. Weinom nyinaa wɔ hɔ na wokɔtu mfuturo gu yɛn. Ɛyɛ nokorɛ na mpanimfoɔ sɛ mpanimfoɔ sɛ akyerɛmafoɔ mmienu sɛ wɔkɔhyia adwabɔ ase a wɔde nkonta ne ntumpan na ɛdi wɔn ho nkɔmmɔ nyɛ adeɛ a wobɛte bi da. Fidi pa na eyi aboɔ wɔ nkyɛnkyɛn no a. Oh, Ɛwɔ he? Nkyɛnkyɛn no a. Ntɛntɛ no a. Ntɛntɛ no a. Yɛn kɔ anim. Ɛwiɛ, akokɔ nyina a wɔnni mmirika no, wɔn na ɛdi so gya. Tu a na gyina nso na yɛde gyina ntɛntɛ no a. Oh, mpanimfoɔ sɛ sɛbi akorɔ sɛ sɛbi nya adom, me Alec awia ma me nso yɛba. Mayɛ sɛ dompe kwaterɛ kɔ a mefiri abɛnkwan mu atɔ fam no. Ɔdasani antumi anwe. Odompo twea brade a ɔno nso pɛ biribi awe agu, ɔno nso antumi awe. Na wo agyinamoa bɛsi ho boɔ ani prɛprɛ, wo na wobɛtumi awe. Dupo asi afuo so na atutu ama afuo so atɔ mpan. Oh, sɛbi akorɔ sɛ sɛbi nya adom, mpanimfoɔ se apete bi a ne tiri yɛ no, ɔno na ɔkɔ adidi a ɔhyia asommɔfoɔ. Sɛbi akorɔ sɛ sɛbi nya adom, sɛ due firi tirim bɛsɛ ɔba dwesɛ mu a na ɔntu kwan kɔ akyiri. Sɛ ɔne wo se tenten paa na no nkyɛ sɛ ɔti pɛn no. Oh, ɛne me nua, me nnɛ meka akyerɛ wɔ na mo ate. Amanseɛ ba na meka akyerɛ wɔ no. Sɛ obi ka sɛ ose ose a, ɛma no nyɛ ɔdɛ. Ebia na sɛbi ɛkorɔn te sɛbi ɛnyɛ ado, na sɛ ɔse mo no ɛne no mo na atoɔ. Bɛɛma yi, sɛ woanya sika ntɛm a, na ɛno nkyerɛ sɛ sɛbi eburu. Wonim wiase nyina nyansa. Mpanimfoɔ se sika di ntomu, ani ntesoɔ. Sɛbi sɛ wokura apem a, ɛna atempere gye ɔpedu. Na wowɔ ha kora bi nkura a, wo nso kɔpere ɔpepe, bɛda yie. Wokura apem so na agya apem a ɛna mpe. Ɛna sɛ wokɔ asansakyerɛ so na wode nsansa ba yɛde nsansa hyia me nua. Na me nua na sɛ wano nte ne ɛde waba sɛ menkyerɛ wo kasa yi. Wonya nte kasa no koraa wo nso wokɔbɔ hwerema. Waka kɛkyerɛ ma afei na wosu. Wosu apɛ wo nua na wo se. Asɛm na aba ntia o. Na nka nyɛ sɛ bi eburu ti pɛn ne anamfo. Sɛbe nka ɛkɔ wie no, wosu apɛ sɛbe wonni anaa wose na dwo ne yaw n'ano kakra. Ɛtɔ so bio a mɛte afiri deɛ wanya mu. Mate bɛrima na. Yɛnkɔ anim. Amanseɛ duru wo so. Sɛdeɛ wiase mpanimfoɔ se, abɔfra ne nsam nyɛ hyɛ na. Ɛna wo nsam wɔ den a, ɛna ebu wo nsam. Oh, na me nua biribiara nni wo nsam, woamoa wo nsam nkura titi akyire, wonim sɛ woana aha ho. Wotetɛ mfikyire a neɛ paa wawi. Oh, wotetɛ pono akyi bebrebe nso a ɛbɔ pombaa. Agyanan so burodua nso, mpanimfoɔ se yɛfa no akokoɔduro. Wopinkyɛ agyanan so a na abɛte sɛ yaanom rebɔ pee. Oh, me Erike awia amanseɛ ba, me kooko nyem aduane bio, na me sɛbi mabɔ din akɔ akorɔmbɔ. Aha, ɔbɛsen ahe na wanya he akɔ yaanom dwa. Na sɛ baabi a sɛbi ɛkorɔ te sɛbi ɛnyɛ ado, baabi a Mosifo atena di asɛm no, besi nsuo mpa hɔ. Ah, Erike awia amanseɛ ba, me papa baafo awia yɛ a ɔwɔ akoma dan, ɔno na ɛkaeɛ. Wɔyɛ sɛbi wɔmfira Asantema ntoma fufuo nwe bese mma apee da. Eh, mesi atɛkye wɔ se sɛ mɛkɔ ayi ase akɔbɔ nsa abɛfie abɛsɛ mɛkɔ akɔkyɛ abɛfie abɛpɔ dwɛ. Oh. Ɛno yɛ pete tu. Ɛwiɛ. Yɛn kua no mu. Aha. Sɛ mpanimfoɔ yɛ sɛ wotu pete tu a wakora aboɔ na na wasɛe no. Adɛn nti na wotu pete tu a wasɛe akora aboɔ? Wotu pete tu a wasɛe wakora aboɔ kyerɛ sɛ sɛbi yɛtɔ aboba ma asefa kukum na mpa brɛ fie ne yɛmfa mu akɔnhoma na wokɔkum pɛtɛ nso de apɛ aboa pɛtɛ nso Asantema mu ha yɛnwe. Nti wokum pɛtɛ deɛ a na kyerɛ sɛ wakora aboɔ no wasɛe no kwa. Aboa pɛtɛ a yɛfrɛ no kɔkɔsakyi. Kɔkɔsakyi. Ɔno na ɛde ɛɛ pɔtɔ kasa mu sɛ sanitation. Tankase ɔno na ɛde baa kane. Ɔfa nneɛma a ɛnyɛ firi fie kɔ wuram. Enti ɔno deɛ ne yɛahyɛ mmara sɛ yɛnku no firi sɛ wɔboa ma mpuntuo ɛrekɔ so. Na ɔno ara nso sɛbe sɛdeɛ ɔtwe n'apɔn bɔɔ no ɔbɔ ne ho dua dada. Ɔhwɛ n'anim a ɛnyɛ akɔnnɔ. Ɔno na ɛma yɛbu bɛ sɛ ɔhene a ɔntie afotuo no ɔwe takrabɔ a ɔnni tire. Takrabɔ a ɔnni tire pɛtɛ ho asa na yɛka. Yɛtwa ne tiri firi so deɛ a, ɔsɛ takraboa hwia. Ne tiri no si so deɛ a, wohu sɛ akɔyɛ sɛ mmerɛ fifiri asumina so no, yɛrɛ hwie nyɛ yie. Yoo abusuafoɔ, mo adaworoma, ma mempɛ nsuo bi ma me mɛmɛn nom na yɛn nsa mmɛtoa mo so. Montwɛn me, monkɔ baabiara na memmrɛ mo. Tete wɔ bi ka, tete wɔ bi kyerɛ. Tete anansesɛm. Me ne wo mmienu nyinaa nim sɛ ɛnnɛ yi, yɛhwehwɛ a yɛnhu. Saa dwumadie yi, yɛafa ato yɛn ho so sɛ yɛbɛkyerɛ nkyirimma amammerɛ ne amanneɛ. Yɛsesa soa. Kwaku Ananse na ɛkɔwaree ne yere Asɔyaa. Sɛ wogye w'ase na ayɛ akwadaa bɔne a, wobɛnyini panyin bɔne. Ewiase a yɛwɔ yi no, wɔdɔ tema ne anidahɔ. Ɛnyɛ n'ani. Watwe nkukuo afiri hɔ. Sɛdeɛ Kwaku Ananse de ne tiri nyinaa wura wo yi. Hey! Me ne wɔn a wɔnim de, wɔnim amammerɛ na wɔte amanne ase, yɛbɛgye nkonya ne ato anansesɛm no. Yɛwie a, afotuo a ɛsɛ na ɛfata no, woafa na ade abɔ wo bra. Ɛno nti no, hyia me, Nana Adwoa Badwo, aberɛ a mede tete anansesɛm rebrɛ wo. Meda wo ase. Yo abusuafoɔ, mekɔyɛ amasa maba. Ɛɛ berɛ aso sɛ mesan to ayiri mɛtɔ so mmienu. Amanseɛ, mo nsɛm pa. Yɛwɔ panin yɛtoa so deɛ a, ɛne ɛsɛ bi mpanimfoɔ se saman obubu ba ne ehu na onya bɛduru ɛnyɛ hu biem. Ɛna kwankyɛn bɔɔfrɛ nso sɛ bio ne den nti na baa date. Mpanimfoɔ se sɛ ɔde abufusɛm twa dunsire so nkwanse a wohwere wo so afoɔ. Kwankyɛn bɔɔdeɛ no anwa ho nti na ama no anyɛ yie. O bɔɔdeɛ bɛboa ɔdeɛ. Wotaa tena sie a na ate ne su mu bra ne. Ɔdeɛ pa yɛmfa nnua nkwanseɛ. Efu efu yi mu a yɛtwi n'anim ne nyinaa kɔsi adakamena. Mpanimfoɔ se sɛ serɛ hye a ɛka ase apɔapɔ. Sɛbi sɛ obi rekɔ baabi na wakra wo a asɛm na na ɔde ahyɛ woɔ. Kootwi amansa, ɔse sɛ ɔbɛfa aboa akyekyedeɛ abɔfunu a, ɛkɔm kuro tɔ ne yam. Ɛna gya bereku ku nso yɛbɛwu amasi adwiri. Oh, akokɔ bɛbɔn so na obereku na. Tenten tɔ tiatia nso tɔ. Mpanimfoɔ se yɛnom nsa mmɔ koraa. Tenten tɔ tiatia tɔ no nkosi hwee so fa si asɛm so. Tenten tɔ tiatia tɔ yɛnom nsa no ne yɛ fa adwene ansa. Na wonim sɛ anata ama yɛ bere. Oh. Adeɛ kura ɔme aboro a. Ɛwiɛ, me papa baafo awie a ɔwɔ akoma dan wɔn na kae. Wɔse sɛ aboa asomɔdwe sɛ wɔtɔ nsa bɔ kaa wɔnan kɔsi obi. Na wo sɛbi ɛkorɔ sɛ sɛbi ando mpanimfoɔ se tenten ɛkwatia odi ɔtenten akyiri kwa. Yɛ okum agya ne nana aboa deɛ. Saa ɛne maame nka nkyerɛ wɔ sɛ sɛbi yɛtwe ase wɔsi wɔakyi kuro. Agorɔ yɛ yi mu nso nso gyina nkyɛnkyɛn na wasaka anwom baako. Oh na sɛ dawuro mpanimfoɔ se sɛ dawuro sɛ fom agorɔ mu a ɛsakyerɛ mu na engu agorɔ no. Yɛ mpamo anka nka sɛ gyina fikyire. Oh sɛbi ɛkorɔ sɛ sɛbi nya mpanimfoɔ se sɛ ɔpam akyɛkyɛni no anto no ana ne ho siri nti na ama wanto no. Asɛm na ɛbɛba nti na edi ka to wo fi wɔ fie. Oh, na sɛ yɛnam adwene aboa ano na ekosii hene. Tufoɔ ntie nso na enya asɛm anadwo. Oh, mpanimfoɔ sɛ opumpuni no hwe ase ɔne ne kyɛ. Me nua yi, yɛbɛsi wo so a n'ano nka ɛhyɛ wo ma o. Ɛndeɛ nokorɛ, mpanimfoɔ se fufuo a yɛbɛma obi adie no, yɛnkame wɔ apɛsie. W'atamfo na ne wɔn kɔka asɛm yi, wo nso so wɔbɛka ma wo. Oh, sɛdeɛ korɔ nso sɛ benya no, mpanimfoɔ se sɛ ɔhyɛ okunafoɔ a, wohyɛ wo ho. Adwaeɛ anwoɔ nyinaa so funu kurafoɔ. Na ayi asefoɔ nya asu a, na kurafoɔ ka ho. Wobɔ nsa pa a na ɛda w'aseɛ. Oh, na kotwa ma sɛ kɔ ayi a wammɔ nsa akora wɔtu funu mm. na wamia n'ani akɔbɔ sempo antaku. Sɛ nea nea munya mfa funu no nkɔto no fie prɛko ɛ. Adwoa megu nsa ɛne ɛbɛgye tradan. Oh. Wɔse sɛ yi. Adwoa megu nsa ɛne ɛbɛgye tradan. Ɛno yɛ deɛ ya. Abusuafoɔ mo adaworoma ne me boa no mo ayɛ mo ne wakora bɛgye me sɛ nka memma kwae saa nanso tɔ da a na sɛ sɛ yɛde bɛyɛ se deɛ nti nka mensuo saa nneɛma wɔ su ah, nti yɛnkɔ anim mu sɛ ɔdaworoma ɛnɛ deɛ momfa nkyɛ me ah, ɛnɛ deɛ ɛnɛ ɛfa ahodeɛ da yɛkyi de dua mesrɛ mo damfo bi a sɛ ɔkɔbɔ korɔ no na maame bi se ah na mɛba ɛnɛ kora yɛ ɛnɛ kora deɛ holiday Ɛna mantam abɛgye m'ani so. Nkurɔfoɔ no sɛ, oh maame, me kura mura fie o, sɛ na holiday wa deɛ a, mesrɛ mo na holiday na deɛ menkyi de dua. Ɛna mentu obiara, mo yɛnkɔ yɛn anim, ne yɛmfa bi nyɛ sedeɛ nte yɛn berɛ so. Yɛnkɔ yɛn anim a. Ɛwiɛ, yɛmfa bi nyɛ sedeɛ deɛ. Akora bɛwu nti ɛna. Ɛno bɛda a, na kaka se hunu, yɛnkɔ yɛn anim. Yɛmfa bi nyɛ sedeɛ deɛ, mpanimfoɔ se wɔsereserefoɔ sɛ wɔse ɛyi yɛn mma. Asɛm na ɛtoo ma anadwo o, ka mɛnyina nkwanta so. Mbre na agya afire ama nko agya adɛyɛ na sɛbi ɛkorɔ so sɛ menya ado nka dɔkono mpem du kɛ ho ɛho nam ne koobi ti. Sɛbi eburu sɛbi ɛdeɛn na wesi dua bi ho mmere wosi kɔka sɛ ɔyɛ dehyeɛ. Oh aboa tɛtea ne nhyia ne nsa nhyia dua odum ɛnso ɔsoro ne asase yɛfoɔ ne din di Yahweh no wɔn na ɛboa no ma no foro. Dubrɛ nyinaa so wɔn pɛ baabi asi na wo a wayɛ nso kɔpɛ baabi asi. Me nua sɛ ɔkyerɛ aberewa aduru a woa na wobɛkɔ akɔte ama no o. Hmm. Fi wo bua no busafoɔ koraa no ɔno koraa wanya asɛm anka na wo nso a yɛbusa akɔ asena abɛnya asɛm anka. Mpanimfoɔ sɛ obi ampɛ n'afikyiri ahahae. Dua bɛn nso ara ne tua no ara na etwi o. Oh, na Na me Aleke awia manseɛ ba, sɛbi ahokyerɛ a matɔn m'ahodeɛ, ɛbɛyɛ dɛn na mapɔnkye afu abɔdwesɛ? Me ara mese yɛ atakyi, wana kae, wɔse nsuo ɔdɔ wɔ no, na kuo hena mu? Ɛndeɛ nokorɛ, aboa abirekyiri ba, wɔse sɛbi ɔnkɔfa obi yere ne agyinayɛfrɛ, na ɔbɛfa ɔno ama me, na ɔnim sɛ sɛɛ ɔse yere, ɔse yere no no. Okɔ na ti kɛse awia adwea na ɔse yɛ mmerɛ. Sɛbi Aleke awia manseɛ ba, aha yɛte a yɛbu bɛ, nyɛ sɛ ebi a bibi ne yɛpɛ o, na sɛbi mpanimfoɔ se aboa serɛ, ɔse sɛbi. Nyɛ borodua mu nsuo kakra no na ɛbɛmee no, na mmom ayɛ kurofo so aduane, nti na daa wohu n'ano wɔ fefe mu no. Ɛno deɛ ɛno deɛ ɔka na ɔbɔ akutia yɛ wie a me no me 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 no mmienu bi ka yɛn kɔ anim. Ɛna aboa tu frɛ katakyi ɔse amansan bɛhwɛ o bɔfoɔ na adi ma wu wɔ ntɛntɛn no o. Oo apetebie wɔse ɔsoro nkora ba kuro nsi fam da. Hmm. Adaka mu ɔhye o, nti wowɔ obiara susu kyerɛ ho. Mabrɛ bɛtena ase na bɛtia nyɛ komm. Ah dabi o, di kɔtia na koraa saa. Yei. Bɛma fa fa bɛ foforɔ bra. Ɛnɛ ɛnɛ atiefoɔ mene sɛ mode bɛkyɛ me. Manyɛ ne sɛ ɛnyɛ yie. Tɔ da na agya mama agya mu saa. Bɛma fa bɛ foforɔ hyɛ anan. Me deɛ no na sɛ. Ae. Wo baako ka ho. Adaka mu ɔhye no. Aha. Adaka mu ɔhye nti. Adaka mu ɔhye nti susu kyerɛ ho. Ah, bɔkɔɔ deɛ. Bɛwɔ mi nyi ntum. Amansi nkua nim. Waka asɛm ama me werɛ aho. Ewiase mpanimfoɔ sɛ ɔhɔhoɔ wɔn so afunu ti. Ɔhɔhoɔ nso na wia akɔ asɛ bi n'ani abɔ. Oh, me nua, na gyema kɔkɔ kɔ yɛn na na ade ne kɔto kra. Ɔhɔhoɔ nso woduru kurom na anim kurom asusu ma ho so. Oh, kɔnfoɔ kɔ kwa kuro ni wɔ no. So boduam yɛto kra. Mese gyema kɔkɔ kɔ yɛn na yɛmfa no nkɔto yɛ kra. Na kra yɛ to. Dabi sɛ menkaa sɛ kuku no fa hyira w'ano. Asa yɛka nkasa yɛ wɔde yɛka nnipa bi te aseɛ pɛ ko saa na mpɛ no ɔse gyima fufuo gyima akokɔ fufuo kuta me a na de kɔdwa wo kra yɛgya wo ne nkɔda fie na ade yɛ ahennie ɛyei na sɛ mu na mefa deɛ nsi a na wɔtena so bi ɛnɛ mempɛ sɛ mɛka me ho damfo a na yɛse ɛna hwɛ sɛ memedwa ntoma gu ɛnɛ ɛnɛ nyɛ momfa nkyɛ me yɛnkɔ anim. Ɛwiɛ, mpanimfoɔ se bɔɔde kwan maa wɔse wonim sɛdeɛ meteɛ na akotwaa me nyɛ badwam na abɛgu m'anim ase. Daabi da. Me nua, mempɛ no amansan tenten a meka kyerɛ kokoam. Saa. Ɛnneɛ me maame yɛ ayɛ boa yɛ a ɔwɔ akomadan seesie a ɔno na ɛkaeɛ. Ɔyɛ sɛ bi sɛ asɛm sɛ asene ɔkafoɔ tiri mu a, saa na ɔno nso ɛnsene n'ano. Me ne Naomi sɛ wa wɔse mahunu w'agodie. Oh, Me ne wo nni agorɔ bi. Na sɛ wiase obiara nso nim kwan a aboa nwansa fa so foro hyɛn. Kofi ne wɔ aberanteɛ me se mepɛ w'agodie nti na mfa awɛnkoɔ. Oh, awura mu kɔtɔ, wɔse sɛ bi ne ho ayɛ atɛkyɛ nyinaa firi nsu pa a wannya anam ntira. Me nua, ɛnyɛ me nyɛ me yieyɛ mu ntia o, ɛne me kasa bebrebe yi o, yɛn nyina yieyɛ mu ntia. Oh, kɔtɔbɔ kɔtɔba fee o, wɔse sɛ bi nyɛ me nko na bu amia me. Hmm. Oh, me nua, mpanimfoɔ se baabi akokɔ nkosua guo no, yɛtoto aboɔ nkɔ hɔ. Nti sɛ dabodabo deɛ deɛ ɛto boɔ kɔ hɔ. Meboa. Ɛbɛ mu bɔ mu mu no yie. Baabi a nkosua guo no, yɛtoto aboɔ nkɔ hɔ na atwa tia. Nti sɛ ɛyɛ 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 kurokuro koko deɛ a yɛto bɔkɔɔ yɛ yie. Akɔmfam deɛ yɛnto nkɔ. Amanseɛ bɔkɔɔ deɛ. Bɔkɔɔ. Ɛnɛ keka ho na nnɛ moyɛ nneɛma pɛkyɛ. Tiefo momfa nkyɛ me nnɛ. Ɛnɛ honhom a ɛbaa me soɔ no wɔ fam. Kɛnɛ madi wɔnom dwuma. Na yɛ akansie nti na matwi m'ani no. Na korɔ gye me nsesae. Yɛnkɔ anim. Ɛwiɛ, mpanimfoɔ se kyerɛ aseɛ kyerɛ aseɛ yɛ amammɔyɛ. Me nua, wohunu nsa ahohoro anaa ne mpanin to nsa didi o. Oh. Wɔn ahunu nsa hohoro a. Na nipa wɔ panin. Ɔbɛda hunu nsa ahohoro ne panin akɔdidi. Akora hunu nsa ahohoro a. Yɛyi ya ne ka ni. Oh, Bɛma na wobɛhwɛ yie ama hwɛ yie. Abɔfra. Ɛnɛ hyɛ ho so na mmɔ ho mmɔden. Yei. Wadama. Yɛnkɔ anim. Abɔfra nso nyini mu adwale no na nyɛ n'afuru so. Ɛbɛ wo yɛ pete tuo. Amansɛ yɛnkɔ anim. Sɛbi ɛkorɔ nso sɛbi nyɛ ado. Mpanimfoɔ se sɛ wo ti so a yɛnto otwadeɛ mfom wo. Ɛno nso yɛ pete tuo. Yɛnkɔ anim. Ɛde kwadwo amanseɛ ba ma yɛ kootwa amansa kwadwansa. Ne yere twe no gu abotan so ma abɔbɔfoɔ ne atweɛfoɔ papa bi kɔhunu de ahoɔherɛ san kɔ fie ne ɔyere ne ɔmma kɔdi nam kɔm. Na ewiase mpanimfoɔ se futukokɔ nini. Ɔrepɛ daberɛ nti na ɔkɔfaa kootwa amansa yɔnkoɔ no. Ɛno wo kyerɛ mu sɛn? Deɛ mekyerɛ mu ne sɛ, sɛbi wote kurom na sɛ wonni ahoɔden a, na woapɛ obi a sɛbi asɛm to wɔ ɔbɛtwa agye woɔ. Ɛno nti futukokɔ nini. Sɛbi sɛ wɔkɔda Kootwa Amansa faako ɔwɔ a, mfuturo wɔ baabi a Kootwa Amansa da mfuturo wɔ no. Sɛ wɔkɔ kɔbɔ no ho adwaa wɔ hɔ a, sɛbi nyɛ adeɛ a abɔfra biara bɛtumi akɔ hɔnom akɔyi no de no adi agorɔ. Menni boafoɔ nti anaa menni obiara nti na mese menni apirapira agorɔ. Oh, nsuo a yɛnnim nam no, yɛmfa mu nsuo afunu. Wo bɛn, wo so wonni deɛ ntia? Menni boafoɔ nti, menni somfoɔ nti na mese menni apirapira agorɔ. Daabi, yɛnka no saa. Ɛbɛ no yɛfa no sɛ wofira ntomago a, ɛnnya pipragoɔ. Saa na ɛbɛ no kɔ. Ɛnti saa bɛ wei memfa ma wo. Amanseɛ nkɔ anim. Ɛneɛ me maame me maame ama bio yɛ a ɔwɔ bo aman kɔ aman ɔno na ɛkaeɛ wɔse ewiase mu sɛ yɛto mo ntoma mu pia a woyi kyerɛ. Bɛma yɛn kɔ anim. Sɛ wowo a wowo ba bɔne nso a wobu dwetire badwam. Ɛbɛn fa no bio wo sesɛ yi. Sɛ wowo ba bɔne a wobu dwetire badwam. Wobu dwetire badwam. Wotiri mu sɛn. Wo ba no akɔka asɛm wɔ abɔnten a wɔde aba no a dɔm di n'akyire no. Ɔbaa a ɔse, Ei Akwasi, wonim sɛdeɛ mete o. Deɛ nnɛ yɛde yɛde tɔ nam de anoa aduane adie koraa menni bi. Na obi ahu wo ntwom sɛ sɛ wonni kaprɛ. Saa na ɛteɛ nti mpanimfoɔ se sɛ wowo ba bɔne a wobu dwetire badwam. Dwetire yɛ mu. Ah, ɛno na ma ɔkyerɛ binom no. Mhm. Wo ba bɔne a, mhm. obi ka ntuawa sɛ wo ba bɔne a odwetire da adi. Wo ba bɔne a, wokyerɛ wo dwetire badwam. Momfa nsi pi na mmoa yɛn. Yei, amansɛ mfa nkɔ nwan saa. Wotra yei na wotu mmire, magyaa wo saa. Kurofo nam kwa so ba. Oh. Ate, yɛnkɔ anim. Me nana asubɔnten yɛ ofiri bɛkɔ ahuri. Wɔn na ɛkae, wɔse sɛ bi wonom abua no. na wokyerɛ wo ho akwan. Na na wopem paa ɔma nsa so. Wopem paa ɔma nsa so. Ɛnokorɛ wadidi wo nyansa ho kyerɛ sɛ wafem paa mpa. Bɛrima ɔda woroma deɛ na ɛkɔ so yɛ ne fitiri. Na mehwɛ sɛ ɔno abɛdwo nso afena furu so nti saa na sɛ meme kama no ɔbɛka sɛ sɛdeɛ mede kan kan no na wɔmmerɛ na ɔno ahunu sɛ deɛ ɛndeɛ adanseɛ bi na ɔkyɛ deɛ mo ahunu ho wantumi ɔsɛ wopem paa ɔma nsa so na mesɛ nka bɛpɛ yɛ anan nyina ka sɛ wei deɛ wapem paa paa amanseɛ Papa no eh, wapagya ne nsa sɛ sɛ nkɛ no na yɛsɔ ahenkyɛ no deɛ a nka ɔno ade ama wo wahu sɛ sɛbe eh, ɛwɔ bi na wie bi ɔbɔ ho mmɔden mo ne adwuma bɛma wo nso bɛma bɛyɛ bi mo gye sɛ ɛsɔ waduro kakrakra wobɔ ho mmɔden aberante sɛ wa wokɔ sei ma ne gye ho wae ɛmu hu abam yei ɛma obiara nka ahyɛ berɛ nto adaka mu Mmɔ dasani bi anyɛ wo sɛ bere nsie, na mmom ɔtamfo nti, bɔ ho mmɔden. Tete wɔ bi ka, tete wɔ bi kyerɛ. Tete anansesɛm. Me ne wo mmienu nyinaa nim sɛ ɛnnɛ yi, yɛhwehwɛ a yɛnhu. Saa dwumadie yi, yɛafa ato yɛn ho so sɛ yɛbɛkyerɛ nkyirimma amammerɛ ne amanneɛ. Yɛsesa soa. Kwaku Ananse na ɛkɔwaree ne yere Asɔyaa. Sɛ wogye w'ase na ayɛ akwadaa bɔne a, wobɛnyini panyin bɔne. Ewiase a yɛwɔ yi no, wɔdɔ tema ne anidahɔ. Ɛnyɛ n'ani. Watwe nkukuo afiri hɔ. Sɛdeɛ Kwaku Ananse de ne tiri nyinaa wura wo yi. Hey! Me ne wɔn a wɔnim de, wɔnim amammerɛ na wɔte amanneɛ ase, yɛbɛgye nkonya ne ato anansesɛm no. Yɛwie a, afotuo a ɛsɛ na ɛfata no, woafa na ade abɔ wo bra. Ɛno nti no, hyia me, Nana Adwoa Badwo, aberɛ a mede tete anansesɛm rebrɛ wo. Meda wo ase. Yoo akoraba ɛnɛ nso masom wei deɛ yɛnkɔ agyina ne abua aba no kɔɔ na wieɛ no Aberanteɛ Kofi Noah a ɔfiri Mampong Nsuta, dodoɔ no ara frɛ no Asoroboa, ne Eric Awuah, Amanseɛ ba, ɔno nso so firi Bɛkwae Ahwiri. Wɔde bɔɔ ani no, aberanteɛ Kofi Noah, wadwo nso afa n'afuru so, wɔ so ɔntumi nkɔ biom, enti yɛde ahenkyɛ no yɛde asoa Amanseɛ ba. Meda mo ase. Adɛn nti na yɛbu bɛ? Na berɛ bɛn na ɛsɛ sɛ yɛbu bɛ? Ɛbɛ yɛde yɛ dɛn? Kuro a prako nnim sɛbe odwampupuo bi asi kuro no mu a wɔse wadɔre sra. Panyin wɔntena fie ɛma asɛduamfo. Blani pue firi mantam bɛhee see pee, ɛnyɛ nkwandɛɛwa a na ɛyɛ sotorɔ no wagye. Ansa na ɔdii ase bɛyɛ fitaa na anom akɔdeɛ berɛ nsi amoa wɔtua ne nsam mogya bi mu ɔnim ho bi. Dua n'ani we kraman. Woyɛ sɔfoɔ koraa wonyɛ yie bio. Tɔntɔnte tɔnte yɛnom saa ne yɛfa. Nyansapɔ.